Mama w'akwaaba, wɔfrɛ me Adwoa Sekyim, mɛsrɛ wo na wa subscribe to my channel, mia notification bell no so for more news. Abusuafo, yɛn nyinaa nim sɛ Vice President Doctor Bawumia a otu frankaa de ama NPP amanyɔkuo no astarte ne campaign na ɔde n'ani akyerɛ mu wɔ Eastern Region. Na ɔkɔɔ Eastern Region, yɛn nyinaa nim nsɛm a esii hɔ nom. Ɛne amanfo bɔ di n'akyi paa a ɛnyɛ asɛm ketewa koraa. Na after ɔmanpanin abadiakyiri kɔɔ Eastern Region kɔ kaa ne nsɛm no, ɛyɛ His Excellency Nana Addo ɔmanpanin dada Kufu eh, ɔmanpanin dada Mahama deɛ bɛdi ane si n'akyi sɛ ɔno nso rekɔyɛ ne campaign na wɔn sɛ ɔyerae, asɛm a ɔbɛka no wɔnte, ɔbɔ dawuro a wɔmmɛhyia no, ɔkɔ ahemfie na wɔpam no. Ei! Yɛntie sɛdeɛ nsɛm no si yɛkɔ na 2024 yi deɛ ɛbɛyɛ dwo papaapa. Nyame na yɛsrɛ no sɛ ɔmma yɛn nkwa na abato no nyɛ fine 2024 kɔto aba wie a kɔ fie anapa no take your voters ID go to your polling station cast your vote just go home 5 o'clock kɔ baabi a wokɔto waba no wontumi nkɔ koraa tena fie wɔkenkan a wobɛte w'asom nkɔ nkɔko na wɔmbɔ wo tu na wonwu nkwaseawu nkɔ nkɔko na wɔmbɔ wo tu na wo nan mu mmu nkwaseawu na Politician bi enu a ɔnam mu bu a ɔbɛfrɛ wo anto na ɔbɛbɛ bi ɔnfa wo ho life goes on amambu goes on na ayɛ mo te kasa a 2024 deɛ bɛsi bɛsi polling station ha yɛde wɔkyerɛ mo ayɛ deɛ bɛsi bɛsi ɛde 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 na mo ba bɛyɛ a nti mo ma no yɛndwen yɛn ho apart from power mo pɛ a mo moto mo ayɛ drive mo ba bɛgye ɛde na mo ba bɛ mo ba bɛyɛ ɛde ama yɛn mo ba akwan koraa mo ntumi nyɛ nyɛ bi ma yɛn schools koraa mo sisi a mo ntumi nwie Project a moyɛ nyinaa mo mo sosɔ ho te sɛ akokɔ, 4 years pɛ na mode ba no mo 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 nte baabiara na mogya bɛgu, mogya bɛgu a ɛbɛgu mo tiri so. Yɛmpɛ nsɛmhu biara 2024 yi, momma no abato no nyɛ dinn, NDC fo mo nwini a fine, NPP nwini a yɛ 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 yɛgu so yɛɛkɔ. Mana a wei threatening, mogya bɛgu, yɛbɛko, yɛbɛtwetwe dade, nsɛmhu nsɛnyaa gya akoya n'anim sɛ Fulani ni. Me werɛ afi ne din, NDC ni a n'anim sɛ Fulani ni a da biara wa wa watwe dade atwe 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 nso yɛnto aba yi. Nyɛ pɛ nsɛm bi NDC foɔ. Sɛ NPP foɔ wɔka sɛ wɔn hand the power over to you a, deɛ wɔn kyerɛ no sɛ sɛ yɛgu so economy no sɛ ɛyɛ a economy no wɔn de ka sɛ wɔn ngyina so mfa hand ɛnfa tumi no ma mo no. Ɛyɛ a sɛ ne yɛn na yɛahu, ɛnyɛ nso yɛn na yɛahu. Nti wɔn economy na wɔn ka sɛ by 2024 December yi de, na economy no ayɛ fine a Ghanafoɔ de bɛto aba. Eduru hɔ na ɛnyɛ fine sɛ Ghanafoɔ nhwɛ nto aba nti mo haw ne sɛ yɛatwe dadeɛ atwe atwe yi. Sɛ ɔmampanin dada Mahama yera wɔ Eastern Region. Yɛntie nsɛm a ɛkɔɔ so. Let's just push it. The ɛtɔ so mmienu ɛne sɛ campaign no Dr. Bawumia start. Campaign a ɔstart, ɔstart from Eastern Region. Campaign no ɛyɛ ɛnyɛ the conventional campaign a obi anim. Ɔkɔ kuro no so a na ɔyɛ ne sɛ ɔhyia asɔfoɔ na ɔno ɔmo abɔ mpaeɛ, na ɔhyia imamfoɔ na ɔno ɔmo abɔ mpaeɛ, na ɔkɔhyia ahemfo na ɔno ɔmo nso akasa, ɔmo bɔ mpaeɛ wia na wakyerɛ ɔmo wei ne wei ne wei na meba amɛyɛ, na ɔmo abisa no question bia na ɔyi ano, na ɔmo akɔ ahemfo na ɔno nso ayɛ, na ɔmo akɔ ɛyi house to house. Selected areas na wakɔ na ɔmo ayɛ. Wɔyiwie a na ɔbɛyɛ youth connect, nti ɛbɛfa youth no abɛgyina assembly hall na ɔno ɔmo akasa. So ɔte sii dwa mu no wogya fa yerɛ mu o. Ɛno ana ɔsunyane o, but Ɔsunyane. Obi ante because the newspapers didn't even capture Ah, na kora because publication bi a- substance ɛna even the media publication was bi a ba yɛ ɔmo former communication Director. Officer. Yes. Ɔmo deɛ ne yɛ officer. Yes, wey yɛ friends. Solomon Kansa. Yes. That time kwan no propaganda. Ɔno Yes. ɔno deɛ ɔno yɛ propaganda Ɔmo secretary. ni baabi a Ɔmo ni baabi a wogyafoɔ. wɔ so ɛyɛ very very important sɛ mene wo mmienu nyinaa no wei na ɛkɔ so no, share on your Facebook wall, share on your TikTok, yɛ ho adwuma sɛ na ɛbɛyɛ a at least Ghanafoɔ nyinaa ebi Ɛne Togofoɔ ɛne ni ɛne ɛmu na yɛ sunsun wa. Ampampa waka asɛm. Ɔhene no n sɛ wei wokɔ wei Ahafo a ɔhene no kan sɛ Bono nkwalaa ɔmo nana ɔmo ba Akra ɛne Ɛne Kumase a Kumase. ɔmo ɛyɛ ɛnɛ yi. Yɛde free secondary school baayɛ no, ebi ni hɔ biom. Ɔmo nkɔlaa no ɛka hɔ kɔ school. No, you observe it. There is the video. Oh yeah, because observe it. Oh, na so obi aba mi, obi ba mi fie bɛyɛ. Afei na wadwene aba so. Woka sɛ bia ɔyɛ zongo ni. Ɛhɛn, mi yɛ na ne kasa no, but me na mi gya yɛ. So nti Ampa, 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 ampa. Nti ɔte deɛ mɛka akyɛ communicators no, n'ano me ne Richard hyia a, mɛka akyerɛ no, woka w'asɛm nyinaa wia and with education, because yɛwɔ massive, massive, massive story to tell about education and under Nana Akufo-Addo from 2017. Ɛhɔ nso na ana me nso etoro bi ana me nso mi yɛ adwa ministry ne kakra. N'ano minister na ɔte station a ɔmo ɛnka bi ma party. Etoro bi a mo nso mo nyɛ yi kakra. Ɔten before sɛ education minister yɛntu yɛn ni nsi obi ansi obi so. Ɔten before sɛ education minister ɛba abɛkɔ na sɛ ɔkɔ akɔ grant. Tie, nka adeɛ wei, honourable ɛ chairman, nka saa adeɛ wei ka we have a PRO at the ministry, nka watumi afa ways and means bi ɛtumi ne media house so a wɔn bɛtumi akasa ama aban ne onyam apagya wɔ saa kwan no so kana wɔtwe nyinaa mu ma take over airwaves. Notu na ɛne ne nka. Tie, na mo ayɛ ne nyinaa, mo nyɛ sɛ Akwasi Pratt station wakɔ akɔtena. Ɔte education minister bi, menyɛ adwuma o. Wonyɛ adwuma, ɔnyɛ ɔnyɛ ɔsɔre a, but you are good. The good in terms of you are, he is very good. The good story of Minister of Education. Kwasi Pratt nsɔre a, TV ayi, Radio Rwanda yɛ wɔ ha yi, Radio Rwanda, ɛna baako yɛ wɔ Afrikiko, TV Isis, ɛhɔ na ɔteɛ. Ɔmo mo kɔtena hɔ a, na ɔmo asa atwa mo ama asɛm a mo kɔ kan bi asa ade atia mo, na mo afei mo nsa gu mo ti. Radio Isis ne TV Rwanda. Ɛnti ɔte sɛ ma fa wie na awa amra. Education sector no, yɛwɔ massive, massive story na sɛ time wɔte wagye ne nyinaa man bɛ. Menyi ne nyinaa, wode keka wo woyɛ ntete ho. Oh, dabi, ntete ho kɔ ama ma nwi. Ɛnɛ maa kwan fa ntete ho, mekɔ street mɛsa aba nti no. Alhaji, thank you. Ɛnti mɛsrɛ communicators, woka w'asɛm nyinaa wie a, wie education, hwɛ ɛyi ɛ one policy a Nana Addo bɔɔ din a NDC nya akwan yɛ advert nkwa mako mako 36 against yɛ na aba into fruition na nkurɔfoɔ twa so aba pa a ɛma sisi a wokɔ passing rate, hwɛ all those statistics yɛde to sisi a from English, first ɛde kɔ maths, science, social studies ní ɛde to na de kɔ o de compare the previous years a, hwɛ, time NPP take over, English passing rate was below 40%. Today we are talking about 62, 63%. Mathematics was about 35, mathematics is around 75. So nti ɛhɔ ɛna yɛ kɔ. Okɔ science a, integrated science na is heading towards 70% from 30%. Ɔhun nti sɛ dwɔmaama ne ne nkurɔfoɔ gyina baabi na sɛ ɔmo kɔka sɛ yɛkyerɛ nkɔlaa adeɛ nti na ɔmo paase a, ɔmo kɔ university hɔ, university deɛ te sɛ deɛ ewia dabi ewura ma ma omi abɛka akyerɛ hɔ no, wokɔ university hɔ na sɛ wɔnsua adeɛ no, wakɔ ebi yi wa ma. But go to the universities, the lecturers will tell you say even ɔmo ba no are better because they are having better tuition. Yɛde lansasa ɛyi ɛ exams baayɛ ne nkurɔfoɔ gu so na seeseese. Ɛnɛ teachers no, obiara ɔpɛ yi a okuta license a ɔmaa so a na ɔkɔ UK na ɔkɔ akɔpɛ adwuma yɛ abra Ghana aban na abɔ ne ho ka. Hwɛ, te sɛ dɛdɛ biara na meka no, me na me wɔ girl bi a ofiri Northern Region, ɔkɔɔ UK as a trained teacher, set A ɔkɔɔ yɛ, he has to study about 1.5 year before he was able to teach. Akwadaa. Yakola sana meka ala. Asɛm chairman, ɔpɛ ho asɛm, asɛm a wɔkɔfa bɛyi mepakyɛw ɛ asɛm a Alhaji busa asɛm kɛkɛ harmless. Chairman. And Alhaji, you mean am? Mrs Nkansa, asɛm wɔ ebi nim ho, hwɛ wokunu na akɔfa no. Ye ɔmo bɛ pem o. Menka wei fo, sometimes nurses no, wohu ɔmo ntade green, ɔmo so ɛfɛ paa. Oh, yeah. Na wohwɛ ebi mu nneɛma egu Ah, hwɛ, bi mu a, hwɛ, hwɛ, ebi hwɛ, yɛ hwɛ. ebi yɛ national threat. Na wo de hwɛ wo ba. Ebi yɛ security threat nye ebi. Wo de hwɛ wo ba nim. Ah, Ah, wo de hwɛ si sɛ enthusiasm, anigye bi a ɛyɛ original. Ɛyɛ original. Wei ɛnyɛ. Wɛnyɛ obi a yɛahyɛ da apagya sɛ bɛsɛ kɔyɛ adeɛ o. Dabi. Ɛyɛ so natural. Yes. Mate. Nti meka no.